munom ya na ayedin ama wonom na sese panimpa onom eno mayimu atan a ehwe se ye betwere awoye mu din ene obi nso a wawuo edin birth and death registry opanimpa no ene owura samo adumbotwe na boni ebo apro ewo mamu nyina na wode nano ene atifido apoye mantam na okoduru honom ene mpanimfo ebo na mane se ehɔ no abosumi nsia ntam enipa ɔmo ba awo so ɔno a ɔma wo ɛma no ɛyɛ empim aduonu ahanan ne edu emienu na wɔno mo a ɔmo timi nya ɔmo nkonta ɔmo dinsɛm egu nkrata so no ɛyɛ empim du mienu ahawɔtwe aduonu mienu na kyerɛ sɛ emu nipa maako empim nso ahanum ɛne aduosia de ɔmo din ayira ɛwɔ nkrata mu a ɔmo anya ɔmo ho nsɛm na num hawo ena opani botwe kyerɛ sɛ ɛha adwene papa firi sɛ ɔmampani ani so adu sɛ akwada bia ya wunu bia no emfiri sabre wom ya kopem afempim yenu ene adwonu nwotwe de na obia din ɛwɔ kratam na so abasi ya na kyerɛ sɛ nya ne saa ɛha adwene yɛ kwa ahoma no so na yɛ ne asantemanta mpanimfo no mu baako so atwe enkomo owura Nicholas Bonsu ɛgya Bonsu madwe ya ɛda ase no bra nwumre Opemsuo kase bo ye ni aso obre papa panim se enwuma no do so adaje ni ho nenso agya de wo ye ene e betwe nkoma nyame insha papa ni asante so nwumre yi nkoma akoso ewo wa opening pa owura asamadum botwe one tifido poe mantam mpanimfo ntem na ye to aso na ye soso ya hwe ye fie se de ahanso nsem esi etie na asante mantam ha no so obi bawo ne betwe ne din ne ho nsem obi afiri mu na mo betwe ne din dia ya adanside no mu dwumadie mu etesei yo meda wase we de me fa akwanya so na me so menchia eye etiefo ene se ahwefo nso ho a menchia ahwefo se de odi nka kan no me din eye Nicholas Bonsu na me wo Ashanti regional se ma bedru nkran me ye adwuma so nkran nti ni na so eka ho bi ba se de o kan ye no me sa pepe so eye aban na ni so ade hu na wonya ya ode eye Mr. Adumbotwi ebesua ye adwuma yi obedru ye no na ohun se da bi oso okọ apro kohwe oman mu nyina se de omampani ani da so se enru 2020 na nka yetimi register nkwala ya wo mu foforo nyina da nso a eno so ne ani da so a eda ho ma ye adwuma yi benim se ye adwuma yi yetimi register nkwala ya wo mu nyina na yetimi register onipa o mu wo nyina na enkebedru baabi no aban no nse sika kakraka amfanye population census because time bia no yebetimi estimate population estimate no nti enim nipa ya wo mo ni enim nipa o mawu ni efa nipa aka o man ni mu a abre nyina no yebehu ye ndodo a ye wo oman ni nti enkotwa se ebedi emfie du nsa na aban aka nani akobo besia se odeye eye population census enti sa adwuma die we nti na eye ye mpani esi na ne so se da bi o se wa ba die okọ apro na okọ hwehwehwehwe aman ni nyina ne mantam nyina so nti okoduru eye esoro ho nom ne okohu sa adwuma die ye hwe adwuma die enye soro ho nko ampo na omo so wo sa problem no ya santema mu nyina so ye wo sa problem no nti ye hwe asantema so a ye population e wo ho no edoso na ohwa anka even Ashanti region ye expect say anka afiwe be ko na wiye no na yetimi register nkwala about 250,000 but that's now no ebi a yetimi atra akomu over 50% ya running into 60 yentimi hit ye target na there but ye guso a ye nti na ye fa kwan so akai etiefo awofo ye mpapa no obia say ewiase ade a edi nkan ewo enipa weyi mu a ye frɛ no o freedom ene sɛ ubetimi ye be register ene no first right ye can right of a person ene sɛ ye be true wudin ye true wudin a ye gi woto oman ni mu sɛ ampa obeye oman ni enti sɛ tu ba bi a obehwɛ birth certificate so no ne ehu abofra ni din ehu ni maame din ehu ni papa din eye only birth certificate we
and establish the parentage of the child. Into birth certificate so a sign establish baby a nipa ne yawo no ne baby a ote ne baby a wo free. Into birth certificate ehun hia ma nipa bia. Sanso death certificate ehun hia ma nipa bia. Obi o ho mpese e beti so obi ewu. Enso so obi wu a eya yen kasem abrofo kasem yesi ye register oma yawo omo. Ni a register oma wu no so no na ye de awo de no ahye awuofo no animonyam ti so obi wu na register na wahye saa nipa no mpo animonyam e wo ba bia woko efiri se wa ama nipa no anyira ewiase nipa anyira se oye obi wu na wo tro ni din to ho a afebo time bia na ye kai se asumasi o asumasi sei no wo ha otena ha ni mfie ye sei wo wu ha sei enti no kra ne ye nkai dom kese ma obi biara watena sase so ti ye bo ye ka kire ye mindful say ye ma edintro no hu hia ye na nchechiremu a ye edintro ne say ye wo obi a enya bibi kese bia no ye si dinkan ekoba bia ye wo no o kwa wo de akwala no weyin card Ghana ha ene asantemam nso ye wo office wo bia hospital bia ye office ho district assembly anase municipal assembly bia ye office ho eno kwa twema yes wo office wo nkrankra bebre ya tete esi ho asebe ya ye beben awofo ne kromafo ne sebe ya obi wo ya na watimi atro ne din ana obi wo ya na watro ne din so obi wo na okoye registration a endi 3 minutes okwa de ehia ne say obebo nipa ne din se nipa no wo hospital a okwa doctor no ma krata e be friend medical cause of death eno no kire ade kotia eku nipa no nti ukona wo de ma eye birth and death registration officer na obehu ade kotia doctor natural na waje enipa no din ni mfi a wadi baabi a wote baabi a owu ye na afa ye de bibia hwese ye friend date of registration da ye register isa nipa no eni be 5 minutes kwa no register wi na wa ma o permit ye friend no death permit and that's a burial permit sa permit we ena o se obia enyansa no watimi atie obi endi so obi wu na wantimi enya sa tumi na ye friend burial permit no free birth and death ho a watom bracket here because here at 1020 at 2027 no akutia obia obe register obi na mamenka asem we so nto ho eya ye ti ho a yenim se ye asanteman mu de obi wu a ye se o ye de hye wu me kan we yesi so se nipa tena se na se owu a eda na nipa ne bewu no onye abusua ne de abiu oya aban dia obi a owo man mu bia na eda pe na obeto ho se wawu no saada no onye abusua de abiu oya aban dia enti ansa na ye betimi abusua ne betimi anya tumi se omudi kosie no also omokoje tumi krata free aban ho ene ne ye friend burial permit and so obi enya burial permit ansa na wakosie obi a nipa na tomra kese e wo Ghana man nti me ka kire ye nuanom nyina sai obi wo amaye mpepre ye ho na ye nkosie nipa no se nipa ne ye kramoni se nipa ne ye hwan because death registration no it take time say impo nipa no wu se sisie na pese wo sie ni sisie ya okọ birth and death wa ye betima issue permit na ma wo sisie na de akosie nipa no enti ehu hia se obefa mra na to nsem no atomra na obi ewu oso ye ni abre de ha adwen kwa ne se enipa no so ye ni abre ye pentema kosi e body bi so kwa na nipa no wabobra bi o sika bi da bank o fie bi o niema bebre o ho se nipa no nyewu pa eye only the death certificate ene betimi agina ho ama sa nipa no ba bi e bebo ni din bia no se we nyi the death certificate na the japade nyina no aloke untimi nya ne hwe nti etu o mindful say momomoden na ye mfamra nhye yensem obi wu ya ye momoden say ebetu America ko birth and death ko ne akọ register no menka bibi kakra bi mfa birth no so birth no say akola ne ye wo na emane ntwen endi afe ba ko ansa no akọ register obi o ho so me ba na onyina na ono akọye ne birth certificate there bi wo ye sa akwa nso a watomra wo ye sa nso a wati akola ne fa ahodie so because emra ne say obi a ofa ahodie a edi nkan ne say ebetru odi ni ama o birth certificate na ya je wato oman nim
uni birth certificate a kyerɛ sɛ wo saa man no unfiri Opemsuo. ɛne nti na obi efiri abrokyire no bɛwo wɔ ha yɛtumi ma no Ghana birth certificate obi wɔ Ghana ne ɛkɔwo no abrokyire yɛtumi ma no abrokyire hɔ birth certificate enti ho adwuma no nyɛ den by ka kyerɛ tiefo sɛ momɔmɔden na mo yɛtumi register yɛn kwala ne nyinaa no ntumi register o ma saa problem a yɛpani kɔ soro hɔ a okonyae no ɛnsi baabi a ebetumi aboa nso ama yɛaboa aban no because yɛ registration na ɛboa aban no wɔ nneɛma bebree mu na planning to bi a wobɛhu sɛ minim sɛ wɔ questions bisa wobɛtumi abisa Agabonsu ɛgya deɛ wakyerɛkyerɛ mu paa na yɛnhwɛ nsɛm mmienu wei na yɛno nwie koraa deɛ di nkan ɛdeɛ nti na ɛnhyɛ ɔmanfoɔ nkuran sɛ ɔmo bɛyɛ death and birth registration no ɛna nansa nso yɛte sɛ mo akade a mo didi dwuma ebi kuro bi wa ma gye data ne nyinaa awie nanso krataa na mo benya print ama wɔnom no ebi ni hɔ ɛno no nso so kyerɛkyerɛ ma yɛ yo medase sɛ yɛka sɛ deɛ nti a enipa prepare ɔmo ho nkɔyɛ registration na sɛ yɛhwɛ a wo sɛ yɛte Ghana sei saa deɛ wei no eni abrokyire anaasɛ eni ɛman na ɔmo tu mpɔn wɔ mu no sɛ obi mpere sɛ ɔbɛkɔ akɔ yɛ registration ɛman na ɔmo tu mpɔn na ɔmo nim ho mfasoɔ no ɔmo tu mmirika koraa na ɛkɔgye because sɛ wo ba no anya birth certificate ama na oba no ontimi nya hwee wɔ kuro nim ontimi nya insurance ontimi nya passport ontimi nya hwee ontimi kora nkɔ school na ɛnam sɛ yɛn ha no yɛnduru saa mpɛmpɛnso ne nti no obi nhu saa mfasoɔ ɛwɔ saa birth certificate nim sɛ ne yɛduru hɔ sɛ birth certificate ɛba abɛyɛ the first step for any progression ma yɛnhwɛ sɛ koraa no obi bɛkɔ police a obehia ne birth certificate obi kɔ soldier birth certificate obi kɔ yɛ passport birth certificate obi tu kɔ yɛ birth certificate na deɛ ama yɛn ɛmma yɛn hyɛ yɛn kwan ne sɛ yɛma nipa ne nyi ansa na yɛayɛ ɛno nso na ɛkutia yɛn development nti meka kyerɛ tiefoɔ sɛ ma yɛn tena hɔ ɛmma saa mmerɛ no nto yɛnyɛ te sɛ kuro na wɔmatu mpɔn because sɛ yɛtumi register yɛn mma ɛne yɛbusuafoɔ a ɛboa sɛ dɛ meka no ɛma aban no etumi yɛ ne nhyehyɛ yɛ nyinaa yi enti ɛyɛ saa motivation ɛna amanfoɔ hu saa dwumadi a birth registration betumi ayɛ ama ɔmo nti na ɔmo sɔre a ɔmo mpere ɔmo ho nkɔyɛ ɛyɛ saa certificate no but ɛtɔ so mmienu ebi mo sɛ yɛn dwuma nneɛma na yɛdidi dwuma no ebi ni hɔ yɛdi nkan aka edi nkan no na ɛho kɔ atwea kakra ba ne ɛwɔ hɔ na enye bebree te sɛ saa bere no yɛhia biara sɛ ɔsɛ yɛde yɛ dwuma no ne nyinaa wɔ hɔ me ne wo kasa yi mehu sɛ bebree wɔ ha deɛ yɛde yɛ register nkwalaa ne nyinaa wɔ ha ɛyɛ certificate a yɛde print ne nyinaa wɔ hɔ na deɛ nti a ama akɔ fam kakra ne sɛ ɛnam sɛ ɛso kɔɔ fam kakra ne nti no nnipa bebree na no ɛrɔ ahye sɛ ɔmba abɛyɛ nti na yɛwɔ backlogs wɔ hɔ nti sɛ no yɛaclear backlogs ne nyinaa nti yɛastate a yɛyɛ printing nti yɛni shortage of materials asa now ɛyɛ yɛ pani ɔbaa ɛne aban no aboa ama saa nneɛma no nyinaa yɛtumi atoto ama biribiara ɛkɔ so kamakama nti yɛni shortage sɛdeɛ me ne wɔ kasa no ɛyɛ backlog ne na ɛwɔ hɔ ba sɛ yɛaclear ne nyinaa ɛyɛ panin a odi adwuma yɛ nim ɛyɛ ne focus ne nimdeɛ ne ɔdɔ ma adwuma nti waprɛ ayɛ ama yɛnya materials ɛwɔ hɔ asese yɛde yɛ adwuma nso tiawa kora yɛwie birth and death registration no sikasɛm ɛte sɛ ne bo ɔden anaa yo sikasɛm no ne bo ɔnyɛ den sɛdeɛ meka no sɛ ɔwɔ ba na sɛ wotena hɔ ɛma ne boro afe baako a ɛno ɛna wobɛtua bibi na sɛ koraa deɛ yɛde ɛyɛ nimdeɛ foforɔ aba wa wobɛkɔ internet so na wakɔ register na watua wo fees ne biribiara wɔ hɔ enti yɛka sɛ ma mo mfa mo ho nhyehyɛ goro people ɛna sɛ wowɔ akwalaa no nso a ansa na obɛdi 1 year no ɛyɛ free sɛ akwalaa no ndi afe baako a ɛyɛ free nti sikasɛm biara nni hɔ na ma meka adeɛ wei nto aso sɛ enemre adeɛ a ɛdi Ghanafoɔ a ɛpɛ sɛ ɔmo de ɔmo matu kwan kɛseɛ paa ɛmmoa ɔmo ne sɛ
sɛ wode wo ba kɔ ɛpɛ sɛ ɔde tu kwan na ne birth certificate no ɛnyɛ birth certificate a yɛwoo no no yɛyɛ maa na woma ne nyini na ɔde kɔ a meka no aborɔfo mu kakra probability sɛ yɛbɛ refuse application is about 90%. Tumi krata na wokɔpɛ no yɛmfa ma wo. Yɛmfa ma wo ɛyɛ visa na wokɔpɛ no because ɔmo fii sɛ ade nti na wowo akwalaa no na watena hɔ ama na boro afe baako ansa na wo register no. Ntuwe deɛ medi nkan ayi atiefoɔ asotire mu yɛmfa nto yɛ tirim. Yɛ ɛpɛsɛ di ɛmɛtu kwan mmɔ mmɔden wowo na ntena hɔ ma ne ndi afe ansa na wakɔ akɔ register no. Ondi afe nso a deɛ meka no sɛ ɛyɛ free. Nti ade nti na adeɛ free wɔ hɔ wobɛtena hɔ na adeɛ no akɔduru baabi a ɛbɛ refuse application ebi nso a no ɔbɔka bebree adeɛ nso kora yɛ free enti yɛsrɛ tiefoɔ mmɔ mmɔden obiara register ne ba wonim obi a ɔnregister ne ba ebi mo mfa nto ɔmo nso mo nwurawura fiem asɔfofoɔ mo nkeka wɔ asɔre dɛm ɛyɛ baabi a nhyia dan biara wɔ no mo mbisabisa mo ho wɔn register wo ba obi ewu wɔ fie wɔn register ne yɛntumi nyɛ nkɔ yɛ nim te sɛ deɛ amaman a wɔtu mpɔn so ɛyɛ no enti ɛyɛ adesrɛdeɛ kɛse a yɛde ma atiefoɔ ne ɔmanfoɔ sɛ mo mmɔden na yɛn ho no yɛntumi register yɛn nuanom a wɔn awo wɔn ne yɛn nuanom nso wɔn awu ne yɛmfa nhyɛ saa afɔ no nyinaa nkwan. Yadase pii ɛne brɛ anwure yi owura Nicholas Ebonsu ɔno ɛna wɔkasa ɛma birth and death registry aso ɛyɛ no ɛgya yadase pii no brɛ anwure yi. Medase.